Asutifi North Education ne health ano wa fumantam ne mo abo assembly na boso pa wo mpuntunyuma huduo bia wo mo de ahyehyeso ye bia pomden ene nwumasua na abasobode ne baamu a na wo makasa de wani akohwe niema huduo na waye ene wo hu ya wabo abaso adwuma wo ye e wo mpotamu ho a Adom Kasee edebe Asutifi North Education and Health Directorate wamwa hafumantam ne mo edi abasobo ma assembly wo ho no mo se wo matumi aka won hoboma wamudi projects ahodo na aba wo mpotane mu a ene ebu amomade suanya pomodin sem ho no no etumi agina brane na abra head of finance and administration ma education directorate no Richard Wusu mensani Adom Kasee edi nkomo no wo kire mo se wade sua dan computer laboratories ene achotwefo quarters a wasi dem mo no wo mani asopan yi meka se ye project ni bi wo wa ye nyan completed but in all no I know say be be more next academic year next term say likely say you be commission a hand over until you be that assembly na yasre say there a woman ye nyanwie no be bo mo dey ase betumi complete na abo amofra so far Enuachi, District Health Director, Charlotte Educaion, and so the same say etwaso. The assembly, ADMI na kwani mu yepa. Ni ababi a yekoye bia kensre kramokro na momaso. Ni nyina no near completion ayi se enche bia ensa be kan safoa. Na na esese so anya baby aye adwuma. Am Asutifi North district no yakoye ni mu health. Ne krakra no mensne krache no ewo Asutifi North Anthony Mensa enso katwa to say so makoye assembly a wo mo mensne ne mu nte no wo mo dwuma sese wo mo di yede bo wo mo no obebo homodi ase wo mo ebe en pepepe ntiro na ewo se assembly engineers and project end users kire wo mo a yewie projects no a wo use empanyimfo ebi ye education director and health director ana yinyina ya kabomu a ye said the media dia ahia amanfo san ho ye kose no process ni projects no a yakọ ni nyina no ye de wo progress status a se kose de ye hwe no ti mu be se miensa na 9 dia aye ready a ye be commission